Ebusude eno ne fe se atofuwo no emu ba akono no wakwato oba bia okwa wo a okokono no ko enti ese we de waye de wakon ye de ato chese owu awuyem oba na busuafo tie ni ye oba no muni kwae se mode ne ba fie empo ne mpese madeda no mo ba bie so a ye bie so nsamampom esiye ho no wa pese okohwe funu ni bia no esiye ho no ene ye bie so kakra mo hwe ya waya ya kanatum Ahefo ya mamu nyina akwa ba oguso ehwe yen e wona Kesse TV na Kesse TV e okuma se tafo pankro no bonsuom tie ni ye tafo pankro no bonsuom baby a taxi station anase taxi rank e wono na edina dodo no a e de frɛ no e ye na o ya ade yie ti obi wo ho a wo ba na Kesse na obusa kora wo mu hu ni dian kasa ye o ya ade yie sanse ne atete apro na aseye na enkwa wo mu nko ade a emfana fikyire eni da so obeba ho edi amawo nti abra no ne bra no da bia ni pe ko no mu baani adofo amohwe yen e wa mano ne enkom obi mu ansa da bia ya no kan se wo kire wo kiri bon no wo nom na ya abu sensen onum tabu afa hwene mu no wo na wo kire wo kiri bon nti o ya de pentin na time bia ye ton no ya de ko tachimendwa nyina bra na kache na ni nyina no nkunimdie bebem ene ya trase ye bedin kombo na efa ye nua kolege wono so woye sini womo no yesi from star ene ne keka ka ho no yanso ye de yanso ye star sanse nkrofo na ehwe yen na obi an star no de odinam obi wo ho a ne de eye yiyi ho obi wo ho a ne de eye bebuo obi wo ho a etete atempon kyekere sene na Kesse kyekere ena ono so odinam ho a na ode ko sanse obi a ene ne a twere ampokwa nyankopon edema no ena mpani se katrama so moja ye numbi ne apibia gu yekote ya yese ne yire ewu na wo ye no so enye se wo bi a dafem oba no okọ aye awo so ena otoye emu nsem a efirimu ba de eye bebre panifo se otwen ho ni ti yabati Kesse ori adwen ho woni de ni honam efiri ho se wo ye honam nipa te se ye ne a nananom no tweri ampokwa nyankopɔ aye no sonko ewo sunsum mu a wode nani hunu na wode na sote na afi wodi niti enso ka yene no ba abedin komo e wonsem hu tweme sisi a meda me ho aba subscribe na afi like na comment na share enso ma anu abi bidin di breto ba kwesi twemesi me ba sisi a yesa ma akwa aba se moda so etwen yen na mo hwe yen na senem di ka ma munya ne nte ye no sa me de mpani se e ka ne ntina na kato anye hwe kura no ye nua kolege yi entertainment industry say ye me nipa ni agye ye me nipa sere ye me nipa na ahreho nyina mu no wanya biribi no ate na ayi na ahreho afiri ho no se ne na ekirikiri ono so oka ho bi aba beto dwase ne yire ewu nana yese ahwene etempa so a ebi nyira yenim se saa asemu wate wote ya sen na woje no na sen na wo ka kire ye ne ya ahwefo edi ka de shema ma mu nyina ha ade ache ba ko biem ade ache de otwedi ampo se so ahwe nso aboy ho ban da so tiase ahwefo me mu nyina so afinsiapa afi kwa wieye mesra wa bronya mframa na ebo bronya mframa na obo Ghana ha de bronya nsakraye no ana ye wo wura mu no den na said munim ne bekọ children's home na said musomfo de bia me ye no enche bia yeguso ti wo fi se wo beboa na wa wo mboa bia wakomem wo be so de beboa me de ko bo nyanka no memfa nkoma NGO bi ni na sefo bi memo mfeska ne shibutom o de scan breye e bebo din e be to ne me sefata obi wo ha ya no mpe odawroma o pese bold ne e bebo din o mpe ne saa ye be sere mpa ebo nsa beka mfa nkoma obi said the nkrofo betra brochira me ye ho asomasi e de be ho na ma be gigiska na akuokura matete matem sika kakraka na mo de amano na ono nkwa de be wasa ne sire de ya kasesem no dabi fa be boa ne mfa nkoboa de me kutampo be sempa bo na de amano nse bibia mfa ma wona be boa ma wate e be bokwa ya ma wo be to nhira ma na wona obehwinti kura wona aso mpem oboda if say de obedua no wona na twa de obeyebia no e da wanim na minua
kolege ne yere ya meti na no na obi de send me abruchire kura wo de o te ana ante abruchire forte ansa na wo te no mo de send me se kolege se ne yere wu na okwa wo so aba okwa wo no wa ma na ye de mesre me man yakọ man yakọ me man sheden so na bibia wo nyankopon ho ensem de wo wu ono nim de ku no na sa asem no no kure de wo wu ne nim de ku no fi se de wo dwale no ono nim bia bia ono nim de okote de wa yira no so de wo dwane no ono nim bia okote nti de wo wu ne nim de ku no nti yemfa se da man nyankopon de nyame pe no oye na we wu we se no atofu yentanti bi ye beti so kra ye ti wade ye ni wu ye ne ba no so wu nti asamba akon a meka e wo sa asem no se sie hia me an se abusua ne hwe yie ni oba no abusua no oba no hene ni krom ne man omu hwe yie se ni sie mu no omu mfafunu no emededa no na mpese ye de abafie mpo abesie akosie nyana ne sane ma we eye adwuma Mandela ade bie ni wa e wo tetentre de ebesi na anya adwuma samum on se nkane ese oba ne okunuti no ofiri oba be ma na chi ekobo adwaman a ema no oba no be ma de so mo adwaman de be ma mo adwaman oba adwaman ne kwanso na se be ma ye kasa be ma ya mane ni amamre mu no be ma timi wale miru nti na aka ense engineer wasere se ma nko na bodwaman me ma bodwaman untimi wale miru ma ne nyi chiwade e bomai chiwade ese ade ebusude na obi bisa ase ade nti na oba timi wale baako na be ma ntimi wale baako be ma de oduma nkoma bo ade no obo be ma obrempon obutantim abodia shifiti Bible from Genesis to Revelation kura be no abra wade miru nampa Paul ene be kan bi ene che na adwene se ka nipa wale ne man bi nya Paul akon ba hwe no papa ntino o so bia ene nya baako o kura na kote ewu ja ene no kote ewu sa abre no na Paul kura am so wango ne kote ewu oboa no kura jai oboa o kire na adwene enye nyame enu asem edifo pimpim ni nyina ohwe Bible mu a edifo no bi yire no mbro de wo ho so ne omu ye nyame edifo a ane nyankopɔ pe wo mo asem ane kin Solomon na yire sai enso ne nyame nsada no so ba na David onye David no bi nyina akwa fa okrofo yire no bi nyina so ne ono so Yesu kura utrezi abakosem a ofiri na busuam ja ensem bebere nti Bible nye ba bia tinana ntina ye wale mienu na ne kote ewu eno kansa asese ke nipa wale kura na madwama mu nti obi anya no kani baako Bible bia no bala wale mienu na mo ba eni kwai so otimi firi okunachi oja omko be ba ko fa be ma mienu a uye dwamamfo ba be ma do mo dwaman be ma mo dwaman be ma be bo dwaman se dwaman ne se be ma akofo bi ma eduna fi se ka betimi ana nkwa ye dai wayom ho ade no wale wo ana nkofo bi yire ne mo ana so hadwen akwa no de ni bi no de bia be hia no ba bi foforo de bia be hia no ba enye papa e de yare ne de keka ho ba ya na de ama me ka sei we nyina ye kan eye abusude we obai wawu eno ne fe se atofuwo no emu ba akono no wakwato obai bia okwa awu a okokono no ko enti we de waye de wakwa ye de wakwato walusu owu awuyem nti owu ye no na ekoduru sei no we enai krono na oba na busuafo tie ni ye oba no muni kwai se modene ba fie empo ne mpesa madeda no moye ya straight to much kwati kwai mo be bie so a ye bie so nsamampom esiye hono wa pese okohwe funu ni bia no esiye ene ye bie so kakra mo hwe ya woya ya kana tum nana obi bebu sase se wo we enipa be da apɛ sei apɛ buwo bi se mingu mabusuafo kora bia omu hunu manim yankode da mese eno nte ne yabusu de ne yemmodin mfa nka asem saa de we ne yensososo no ade bia on se ye yakan no yefunu ho hiae no kore yefunu santini funu de be ma agege no a
Obekum ya. Wo what you say no ube konsie do na ifunu da ho. If you say a last respect. Nipa mu titidie. Ye say ya hyehyeye mu na o mede twa Bible. Akanfo hyehyeye mu. Ena o mede be twa Bible ye no. On say ye di adaduanan. Bible mu so di adaduanan mu ko Yesu na so. Adaduanan o kai Bible o ta ka adaduanan ho asem. Na de to so aduanan no. Ena nansa. O da me ka asem akiro. Ye kanya me kan a ene ye. E bibi man. Yo waja obane Sumsum on se broni o se sanda ya abrochire order no se san order no ya na se san eduro baby a to America eduro baby a o mu eduro baby o mu lead 4 hours eduro baby a e ko 5 hours eduro baby a ba 3 e ko so 2 ne 1 ya na ba fom enti e ko fom no enti se ye di akwaside 40 days bia ya dey akwaside if se ye na nya dey ense san enti se akwaside wa abrochime mu a ka akwaside no kabeza kosi yawa de bi if you say this ni bi wo awasene bi esesa edu be bi na atweso ayere abananim nti ye de etindie ye ni nyame kan no nyame mapa ni ye bi before ene me tell about akanfo nyame akanfo nyame no wona ye nyame kan kai Bible a enka utie enka kwasiada ene edi na wotwe da ekai okay Bible o se da edi na wotwe kan no say yes to contem ko nana so na ne nansa so ye dey o sole sa da na da o so de nansa so na dana asase enti sa wo kaya kwasiada ena nka ye dwada se nka ye na wotwe dwada na di kan na wotwe di kan no enka kwasiada na ye da ye dey di kan enti abrofo mo na atwe akogu owom ene nkom asesa ye na ene ye bibia. This will be the Constantine. Constantine. Okomfo Anokye. Okomfo Anokye by Constantine no Okomfo Kesse pa o. Hey, we be so ye Roman Pope. Constantine no Okomfo. No come tegale ne. Opa be se Christo ni. No come Antoine. We ye Okomfo pa Constantine. Sa. We ye Sumsum ni Kesse pa. No come Gadawu ana so come esu abana ana se. Oh, no come Tano. Okom Tano. Ai. Say ne bia on wa na wasan ba Constantine wa na wasan be. Constantine no Sumsum ni Kesse pa. Na bletio asori enkremosum nyina afiri bosum. Samum. E wa kaman mu. Nya kama wiase nyina. Na yenso na de ba kwa na mbusa se wo mu atena Japan no ma. O de ma men ka asem. Yeso mu wa abosum o mu hu fi. Enso ya ba bibrem dia ye gu hu fi. Nyankopon hira mebla ba ko Germany na memoni di bibinti. Enya information bi onim se ablochire omoso ma me wata ombetimi asom yes ombetimi omoso ma me wata celebrate pa ye be hu program ne kire ya ene baba ne kire ya na akwasiblo ni na dwene a ekuta no ya emfremfremu adefe ketrema ana ma ewiase eduru sumu ekuta yese no correct yesua kolege ho ayiwo na nto so asemba ko emfa nipa nante ya ye de be wada na yakokole gi asem no so eblepe beto aso so enti okọ Bible mu a senka edwo kwasiana ne di na wotwe kai enso dwana ne di na wotwe kai ebroni ada ye bi no na enna ewuo wo ya ne ye ka o ka se ense se obi ape no obi wu na okokoto ye ka se obi akwata okọ awo ye no wuye no na ye hye ye wu mu no eye fi ene abusudi a na nanamo nso so fi se ye fun hu hiaye ne so se fun we so a ebi be sa ye dey esi ne si so enam se eye fi wo de be fi wo de fi ne ohine bi ya ade pa ohine bia na mu fi obi wu ya atofu wu a mu di fun no koye no omum twam dwan ba komako ensia ene de na obeka so obeye no watwa wo ontimi nka so obeye atwa won presu dam ye ensie ne ayida na ohine bi amfa ne nsa ensi ne bo na anu ya eno kura enya busuwuo enye atofuwuo no muni wona yeso okwabla ne ahinkuro ya na hwe nyina se be bono to ya dese efuna ye de atoko efisa onimi hu bi da se ese ba akunye dai ensie furu empere fose ba akunye dai ensie furu efuna nipa ba akuya atam na to ko na papa pen mu ne hwe nyina bono to nyame betue nipa kase onyankopɔ betue nipa kase onyame betue nipa ka wo oyere nyame betue nipa ka papa hwa hosem
enim guasesem efuna ye ntima mfa nwila anantuma mpo anchechire no na sebe papa pen mu enti atofuwo no ye fa mafie enti ade a mesre ede ama abusia no a omode hye no afiri mu ne se omuhwe ye ne funu no omanyo omadwen se omobededa no ana ye di bafie omma afuru no so a omomfa nko asie straight enkosie so obi so abonsanfo mo se mo pofunu ahwesa mo penam na awi usade yi mo amu wifunu no mo nko asie na mo nya dai mo nko we no ho mo de ba o ba tai no a wo de hye wu no ebi betuma sa abo abuhye nim abuhye na ebi betuma ba abuhye nim ne kuro no so eyefi kuro mo wa hino so nsisu dua se omma kwai se funu no yede beba fie empo na mpese ya bededa no nana efun bi sei hwan na pe na de na de ba obi a mpe na de de ba no niam mienu ewu anipa no wuye no de di kai bi a ono ankasa waye mfomsudie bi no me na obi adome ne betuma ba waye obi bone ne dafa kwam so betuma ba bi zo so a obi betuma de dafa kwam bi so se bayifo bi yakuno ebi anse afie kwa wi bi zo so a obi betuma de dafa kwam bi so ede no sebe ai hana mama ne sen ede ai hana mama ne sen ede apesika enti sa egu we no yengu kwa enti na chese enipa no a se wokoye bibi ame adom no ewo ho a nipa bi so ojaja no no amo no ho ban a obi betimi dia ye ne saa aye ne saa sesi a ene ne wiase ayi bibi wei enka le tete wono a je ko peso ko onyim sei no enka ne maame bi odina ko jabusum bi wo tade obeba me be hu bia nya busum bi ko odina ko ja ka woni ba no nyim ye no o so ne sta dese kese ka akoside nka etwa mu odina be gina tano anim asre se yanso atano nya dai ema no ne tano abigina ho ahwe no a na Sumsum bi wono a atu nan de tia ne funu sei ne nan no de wona yam won fa wona yam de nan ne siso abla akra nda ne na kese wa stamp so wo ye bonsam kra oboa obawo afa no ho afa ne ba nana de ne yensuan free we mu de ye kosua free mu ne se obi a wo kwa wo ya wo kokon enti so kwa wo ye wo fa ye funu se kan mesrewa ene de ye kokan be ka tempaibo wo mpaibo papa bia ko ne mo enka ne de a ka o maame enda odoko kuja busum bi obekwa bisa na wasi busumi nkunu no wusem busumi nkunu mu pe na kedo be gina busumi nim busumi ne betuni na atia so ana ode nani obenya nkama de ede ne safa ho aboso ede abobosum no so e kire se waje ha oni amane bia waje ha oni amane nyina wasi so stamp say no way for Satan obi antimi nya ohwe obi antimi me ade amene metu aka no enti onipa bia wo yo ba na se ufa ye funa me pa chawo na mfa ni agro fi se duru ho a nko a ye ko medene meka no nana ye nua kolege asem ready ono ye kuna dia futuo na ode ebema no me dia futuo a me de bema no na se me ma ne hyeden me shenin kuna se sabia nya ado a oye Okomfo kolege me boa wa amanani ana ho wa kolege amanani anya dai ana ho mesra wa ade a meka ne se wa amu ani ana ho oyire fa ye funu no wo ye sunsum adwuma ye ka so ye sunsum nyamadi enya bia no wo ye movie a okom no ka wo so wotimi hunu de sunsum timi ye enti oyire fa ye funu no wa anya de me nwunu de na mom wa amu ani ana ho e kire se na wo so hunu se oba gina sa gina ble no a o gina akono enti mesraw dia babia no ye mfa manya nkopon na next time no ma wani na ho de metima kan no de enti ama me kase no nyina gina se nyese bia me nwunu no na bibia te sa once a wo ye movie da bia wo ye Okomfo de wunim se sunsunsam ye dai ewo ho enti oba no gina akono sa no na wo se ka pe ba bi fa se bi so mpe ba bi mfa mpo ne se bi wo na asofo se bi ye no mu nyina enka be boa ende enim sam no mu nyina na ekom enti mesre kolege de be si bia no enya asie wie enti mesre wo me ni pa no na no metese ese obi se ese nkrofo se ordinary schedule ese ni pa no ese nkrofo se ordinary schedule so ordinary schedule so on fa nyi ni schedule de wo no
ɛna onim de kun no ɛna aso de yefutu ama obi a wo hwe yen wo hwe yen ne wi ase he menim se sikaduro de nkrofo aka no enya no kwese bia wo de agi sikaduro na mum se ete saa so de a ene ne over to you Jolati se wala na me de menim se bia ente saa if se wi ase de di se ye e wo wi ase yesi so ye mfanya dey ene yesi bi wo so a etibi koya asem enti Komfor kolege de me ka kire ware se me ma o shedin na mo me wi ase nipa ofa kwampa so enya yesi di mpa ye chan ho nya ofa kwambone so nya eye osreje a ye de mawo umuna age so a ye de mawo na mo na wie ye no ahoni asem atiefo mo mfa nhyɛ adwene sa wo ka bambo a obia mo no ban bambo ho asem bro nya ba de to so bi mu de atiefo ahwefo mo mfa nhyɛ adwene sa wo mpe amoche wo ho amoche so ko bondra wie sa sa wo mpe kwaku amoche e wa asamado e bia enene da wudi ka ahwe amoche e ya asamado commando a wo wa ya Onyankopɔn de nasi wo enye fedi agro enye few se wo pɛ so mpe unya wu se pɛ ya do be kwa asamado a Onyankopɔn odomankoma Sumsum Ahintasem ebeti wani awona nsamanfo ne betwe aba boni na wudi ya e wo ba bia wo bɛkɔ papa na wudi ya wo ba bia wo kɔ na wo kɔ no kwaku amoche o wa asrafo e ka asrafo asojafo na asojafo okuta wo no nam ba ko ne nsa ase ete se mfimfini ha na wo kɔ a na nsamfo na abedi ye se sikaduro na afa so na adi nya sika se ko boni na afa so se wukum obi se wo ye Komfor bi wo ye sofo bi wo ye malam bi wo daada obi gini gold gini sika bi ebo obi apo gini bibia eh sika gela na o mi ayire se ye ayire wa asama adu mekono ano ye meso apa ye yam a ye de kakaduro kakra ka ho ye bi tua wi a ye ayam bi ne de asraw ni pe e ma kese enso ye betua wo mo ye bi tua wi a ye tua wi a ye ayam bi ne de asra ni pedua na e ma pa de bridi o yam bu wi a ye so mu sei ya toa twene se de wakɔ twene se mala yi funu na nkwa de siswa to twene sei na ma gus na wi a bɔ na ho so na kekam me de e Ahintasem na nanom yi kire me obi bɛka sɛ na akɔ asam okɔ da bai me de na nanom akɔ de makɔ asam ado yi akire me ntina msuro bɔne tira mempo obi agapa de mempo obi sika me hia bibia na mesire nyame na me nsa ka fine me nsa nka menim de akire nyame bɛyɛ me ebia ade me he unya akra nka na nye unya akra sa America metamfo bi akumi ato atwene enti se unya yi a menua me mpere ho ma nwene ho wate Onyankopɔn ni me de ye ma wo hwɛ watamfo bi atwa ho ahia wani nya na ho Nyankopɔn de skama wa otamfo no beku ato atwene be wuntam ti Nyankopɔn mo wasofa no watuma hu se de si nante na kwaya befa so betutu nan na skale ba watuma nyina che watuma bo ho ban de nyame jam ahefo na Kesse TV so na uguso a wo hwe na samre de twa konkono kra ka se de wo sun ne ye ne nsun de wo sere ye ne nsere ene ne keke ka ho a ye nyina kolege Komfor ewo eye sinimu na wahwere ne yire wane ne ba abrom ko awo so wo mu amba eho ene ba na Kesse akache ba bedi edi nkomo no ne no wa kire se ahobambo no ada bia wo ka bo ho ban yesi mpanimfo se busati enkase wanu madobaba anase sa na eka no busati enkase wanu madobaba enti wotretra fa ko na ayehwe ha memfa ho de besiensi ne se odofo wanhwe ya bibi besi na woni beba ho so no no anhwe ya nkwaye nimguase ama wo a na ekwaye asem ede ama me di libreto ba kwasi twemesi Mandela yeda mo asese ne nso mo ahwe ne mum kan se yesi yekoye nyanka aye odofo kakra bi a wode bebia no twere ampokwa Nyankopɔn befa so na wahira wo nhira beye bebre o 2023 mu na nase obia obeyi ne taku ana ne kapre nhira ene nsɛm a ɛyɛ nsɛm pa a obɛka gu so afi awie ye na ade akowura 2023 mu no ɛyɛ bede ti bomoden sɛ onso obeba na odo de aba yeda mo ase ama mo ne hwe a ɛnya ado